Emano. Emana mo ne mema kodem ne mema no eyi omo kote se mo ntafre ho na mo jimi mo ho no. Eya na de ne ha mo. Eya na de ne ha mo menua ma no mi bisa masem se. Eya na mo ne mema kodem. Na mema ni yi kote ne hye mo nim se mo ntafre ho a na mo twetwe mo ho no. Eya na mo ha opa ene sei. Mo ha opa ya na ene sei. Na mo dia na mo de ya na mo bam se mema ne metafre mu die mu no. Eya na mo de ya mo de wo ho. Anom do mo nya nkrofo ma omo so mo nya nkrofo ma nkrofo na awu wo mo nkrofo na awu wo mo enna mo fiti na ma no mo sesa musuban mo fiti na mo sesa musuban oba bi wo ono ne ni kunu ana ne boyfriend kura dem na be mai bisa oba sema de oba be ye ne ho dia kire be mai de oba ye ne ho dia kire be mai na me da che hima na ye metan si wa hu enu afri kro ben so efri he e man mo fitina na mo sesa musuban wate na mo am wo baby ne ku anane boyfriend ni nkomo wodem da na wo pia bonti no ko hyenwi papa na ne sin a hye kurikuri sada che hema medie yi na wo ko sa che nwi papa o wo ba de woni be me wradem be me yi kwotse fa ni gie fa hye kwotse yi na tafri ho wo tafre ho na wo de sa soyin kakra na be me nya ni gie no wonya wodobi si wo hu no no so e de aye bi no de amawo na sa wo de woni be ma ne kona de wo se wo de won tafre na de wo ko bem so no metafre wo de a e be ya chesa ka wanka be ya wo de wo ba no mi bi sasa wanka be ya wo de e ya wanka be ya wo de mi nwa ma no mu fitin ne na mo sesa musuban enwi papa tv so na da che hema me ka sai enwi hu nkomo na mikusu amebo ho dero enwumre ya mapo adwuma ya ejama be chia me ho ato ho no mo a be shiti etwira me ho idie na mo amoni chia sebre no aso enwi hu nkomo bre no aso enwi hu nkomo ye ho aduro unipa kro bebie betu no no ayo ho aduro bebie betu no ayo ho aduro enwi papa GH uko Facebook a ubonwi papa GH a ebeyi aba na wa like na wa comment na wa share se de be ya wunwa bi wo ba bi ono nso benya bi ahye uko YouTube nso a enwi papa GH oho uko na wa subscribe na wa like na wa comment na ye kama se de be ya adwumadi no ebe fe ama enwi papa ahaye enwi papa TV eso na da che hema mewo enna yenwa manom no enna mi betu omofo emanu mesim ne mema no kodem a moma mema na ninye na monso mo ninye wo ba sisi hu na be ma no na ninye be ma wonso twitwu na se na wo ba ne ntafre kote no ho ne woninye chese wo ba no kote na obetafre ho no senti bia abowura ni mu ne kura no ema ni nya ni gie mfantafre kote no ho mfa ma ema ni nya ni gie mfantafre kote no ho ema enya samikani ntine na wo ba no so de betu utim ukodem atafre kote no ho na be ma na nye na ma no masam ho bone ema no masam ho bone ada na musuman tesa ada na mani binu musuban tesa mufri ne na musisa musuban mufri ne wo ba bi ni kunu anane boyfriend radem chese wa pone ho akose dan ho te se de woni mpane mpo wasam na empami kasai meme watini sikato matters kasia wasi wodo ye wuda so jojo ho wo ba iba pone ho akotale dan ho te se de woni matters ne kura wasam na matters ifanda ho na matters eda ho kakra na wokohu se be ma no so no oba bi kasa wa bontia wakoche kura wokohu se be ma no ene obi kasa wa bontia wakoche kura na wo de wokohie nwi papa wa bontia na wokosere kire no a wo no ku ti dem na wo se won kasa no na won sere ncha ne ni nkomo no ondo okohie obi ne ni pakọ be ma na ni agea ondo ne ni nkodi nkomo wono do ne ni nkodi nkomo entimi nwa manom no sabre yenwi papa TV wo ho anwi hu nkomo so wo yi yesam mu mfiri ne enne na mo sesa musuban mu mfiri ne na mo sesa musuban woni be makoda ma